Yeah, good morning for everybody. Anɔpa yi yɛ fie da a atwam. Yɛasi da a ɛyɛ Saturday ma ɛyɛ memmerɛ da a asomdwie da nie. Mepɛ sɛ me ne wo di nkitaho bi na mekyerɛ wo nneɛma bi ani so wɔ abrabɔ mu. Abrabɔ mu nkukuo ama nnipa bebree aka nea wɔbɛteɛ, nea wɔte. Onua baa, onua aberanteɛ, nnipa bebree ne wɔ hɔ a wɔkɔɔ awareɛ. Awareɛ no a wɔkɔeɛ no, wɔanya mma afiri mu. But awareɛ no angyina. Nea wɔfaa no wɔ awareɛ no mu, bi a barima no tete a ɔtetee baa no, anaa baa no tete a ɔtetee barima no nti, abɔ ne ti mu pɔ sɛ ɔnware bio. Mpanyinfoɔ se sɛ wote faako a na wote w'adeɛ so, na adeɛ hyɛ wo nsam, na sɛ woangyae anto hɔ a, wonnya foforɔ nkura. Enti nea wofaa mu no, bi a na ɛyɛ adesua a Awurade ma wokɔsuaeɛ. Wo ne barima wo a, na nkyerɛ sɛ bi a na ɛyɛ wo kunu do no. Bi a na deɛ wobɛkɔ akɔware no wɔ akyiri no, wonti ne nwo ba, nti Awurade bɛtumi ama woadi kan awo wo mma ansa na wakɔhyia nea ɔdɔ wo. Second one nie, bebree ne attach adwuma bi ama adwuma no ahye ne sika for business. Enti osuro sɛ ɔbɛtu anammɔn wɔ adwuma mu. Ɔno Awurade Nyankopɔn no koraa sɛ yɛnsɔ ahonhom nyinaa nhwɛ na yɛbɛhunu nea ɛyɛ. Enti deɛ nti ma sɛ wode sika kɛseɛ bi kɔwura adwuma bi na ahye a, wompɛ ketewa bi na womfa nhyɛ abrabɔ foforɔ bi ase. Saa nneɛma mmienu wei edi nipa nya ama nipa yiedie aka akyi. Sɛ meyɛ business antima mmoa m, mede me ho wura adeɛ wɔ mu antima mmoa me nti no, na atena baabi a ɔte, ɔntu anammɔn foforɔ. Mekasa kyerɛ wo sɛ tu anammɔn, nhwɛ nea atwa mu no. Paul ka asɛm bi, ɔse me maa meyɛ firi nea atwa mu no, na mekɔɔ so penkɔɔ m'anim sɛ mɛkɔ me nkonim abotire ne ho. Enti nea wokɔɔyɛ a anyɛ yie no, forget it, na take another foforɔ na ɛmfa wo nkɔ yiedie mu ate. Bi de mekɔhwehwɛ adwuma ma ɛnyɛ adwuma, enti no na atena ase kɔ so adwuma no a wɔrepa wonya no, w'adwuma a ɛbɛboa wo wɔ akyiri. Enti bere a wɔrebrɛ no bɛma adwuma no a wo nsa bɛka no, wobɛtumi asɔ mu yie na wahwɛ wo sika yie. Sɛ woamfa gya mu a, wontu mirika sɛ wɔrekɔtɔ nsuo mu. Sɛ gya anhyew a, wɔnhwehwɛ nsuo akyi akwane. Enti deɛ wonam mu a wɔresɔfa no, nea wote yaw no, ne bɛmmoa kɔhyia nea ɛyɛ na woasɔ mu yie. Mekasa kyerɛ wo anɔpa yi sɛ tu anammɔn na wo nkonimdie bɛba. Na wote faako a wote w'adeɛ so, na sɛ adeɛ hyɛ wo nsa woangyae mu a, wonnya papa. Enti bia na deɛ na wonam mu no, na ɛmmoa wo. Ɔno nti ma Awurade gye firi wo nsam sɛ wobɛtu anammɔn foforɔ. Enti nhwɛ nea atwam, amanneɛ a wofaa mu, ne yaw bi a wowɔ mu, na sɛ wowɔ adeɛ bi nso, na sɛ ɛde haw ɛma wo. Bia na wahu ne sɛ adeɛ no bɛboa wo, ba wonam problems bi mu, ɔno nso bɔ mpaeɛ anaa hwehwɛ nea ɔbɛboa wo na agye wo afiri saa haw no mu. Bia na bibi wɔ akyire. Bia na nneɛma bi ne ɔredu nya. Enti hwehwɛ nea ɔyɛ honhom mu nipa na ɔngye wo mfiri saa haw no mu na wo nkonimdie mmra. Anɔpa yi mekasa kyerɛ wo metufo sɛ asɛm a meka sɛ wobɛtu ho anammɔn a ɛbɛboa wo na ɔde nkonimdie bɛbra wo. Medra ne Bernard Asante. Ya follow me YouTube, follow me Instagram, follow me TikTok, follow me Facebook na wabrabɔ ɛnsi wo yie. Sɛ wo follow me a, mɛkyerɛ wo nea ɛbɛboa wo na wo nkonimdie ɛbɛpie wo abrabɔ mu. Kɔ nipa bebree akɔ awareɛ sɛ bɛrima wei tikyi mu, baa wei mene ne friend ɔde yɛm,
ba we pa japade a meye ma no a wogi free me nsem ma akwa aware mpire no ne nyina nsi me yie bia de otoso 9 ne beboa wo adwuma wa ye adwuma be 30 ne nyina nsi wo yie bia de obeto 31 no ne be mo aye nkonidifo watu kwan what try be senior ne nyina wo sika hye koso na try na dakro be ye woda mpaba ma waba mu abrabo mu na abrabo waba mu bua wodi hia be kowuo awurade nka ho se watie ma no pai na wo be ye ne a wo pe no e wo abrabo